Too much GH nie. Ghana for ahwefo etiefo. Onipa bi a won subscribe e too much GH no subscribe wo na ehintasem ensem a ebuafa oman Ghana so na ye de bremu one god nie, the only one god in GH. Eho na de bia mehwe abrechefo ene Ghana for mo a mo wiasa fa na me recommend emamo too much GH. Memamo akwa bashonko edibatuma GHS so nana ama obusua enie na ebusua for ebre aso se trending issues yede ebesomo ewo kwansiro ko na trending issues dey na tese my Ghana emu ensem de ekone de eba na tese enho ensem na sabre me de ebetum na nti ayenya wo eye bia chese abrante bi and din ade osoi agiman tese yesu se or one in mid-30s mu sabre a military patrol team for our more KJT a doom stretch no so no one more akoche abrante we ni ejina ejumedi a na wodi ewo bia na wogina one more ensa eka no na according to reporting chemu kakra ba en say abrante we ever since March 2020 abc and that day artist one more ensa etimi eche no wo she police for atare atese wasade name tag aka wa nini ye ene ejumedi a no wodi na said wo camp motor transport and traffic directorate no MTTD Ghana Police Service krabata kakra ewo ejumeko no emu na eno na tese enam so ema tese military patrol team for no womo hwehwe ya hwe ne bia hu ne se na osifa gina wo se na ne dress sifa ti a womo eche no na tese womo toto na no bisa no se also oye police ni mapa na se wono a na gina wo se police ni na se wono no de ato no so police ni a wodi se adwumedie no na wogi tu mo se wonye police ni na atade ya ohekra bo no okote wodwa so eno de man tele ni pama no ate so sade name tag bon ho man ate so wodi ejina KJT a doom stretch ne so a wodi di dwuma die se MTTD ni enipa na womo eche no na ate so womo edina kopie mu wo maka che police doom police command honom no na so bo womo edi bon se sia dey say impersonation charges no contrary to section 134 of criminal offences at 29 of mra wo oman atese di ebu oman na atese yede mra we di na atese no nti arrange ne before court atese no ne charges yede airborne kudwa yede airborne no na no na amanfo abeka say abrante we from March 2020 to sabre January busumi ye we atese wetime di dwuma ya afa ni ya chene de na e pa che na dwuma di a wodi no anhwa no anhye de ndibo ni bia wo because nka ya de anko di police ni police dwuma uniform na say police ni di no di boni a nka driver for no kra ko ma reporting de da na so wo sha dwuma di a ye MTTD for eda wo mo ensa no eto wo mo ye no emse no abi na wo ye a che se wetime aye no pepepa enya military patrol team yi a wo twetwem no mo ye muhwemu no mo ko hu na enke be ya de se enke wo mo obi ampo hu se wonye police na tie kire se wonu emu no owo akono bi de ma police adwumadie no na bia musu no si wo mo training na wo mo de ne fa atenetene kwan kakra bi so na tese wo mo training no eba service no a obetimi abwa ewo sa MTTD adwumako no nti instead say wo mo de ne be fa court ne tese time na mo spend wo na tese wo mo de asotwe ne de keka wo na tese wo ahwekra na akopie mu ewo jail no enka the better one and say ko me reform no ma restructure no na ebiem so mo na fa police training mu na no de wo mo nim say wo ma fa na adwuma na wo ye adwuma e de abo wo mind and say wo meka say just because say wo ne kon do adwuma no kopam uniform share original ho di adwuma ne say na say fatenti no wo mo eche no e di atum sa kwan no so na emom so ebi so hu ni say emra de emra obi fom mra emra no say obi fom ne nkwa de a ene ye say yemfa asotwe bi emanenti de emra ne ka say yemfa nye no enu an ye fa ndi no say na be ya ensam da ho e de ama afofra
wɔn ɛbɛfa wɔn adwene sɛ wɔn bɛhyɛ ɛyɛ polisifoɔ adwumakuo no wɔn ataadeɛ ɛde akɔdi bɔne ɛde egu ɛyɛ adwumakuo no ɛho fi because yɛatete nsɛm pii sɛ ebi mu ahyɛ ntade na te sɛ ebi mu kura yɛafɔ mu in the service kora mpo no mo hyɛ ntade na ɛno no yɛade ato mu sɛ ɔmo de ɔmo fa training mu a yɛafɔ mo ɛwɔ service mu kora mpo na ebi kura po tiri uniform no ɛdi bɔne ahodoɔ ma kyɛ sɛ nsɛm no bɛtɔ dwa ma kyɛ sɛ nkɔfoɔ tumi nya wɔn asɛm ɛka ne nti sɛ wei deɛ wɔn ka adwumakuo no ho ɛna wafa adwumakuo no ho uniform ɛde di dwuma na ɛneɛ na ɛno nso yɛ bɔne foforɔ no nti ɛbɛyɛ a yɛntwi n'aso mfa ho sɛ ɛbɛyɛ a afoforɔ ɛmfa bɔne ɛnto wɔn tirim mfa uniform no ɛmbata wɔn ma ne ɛngu police system no ɛho fi ne nti na kyɛ sɛ deɛ mmara ka no ɛno ana amanfoɔ ɛpere sɛ yɛde ɛfa ɛndi no na wohwɛ mu yie paa na sɛ saa na yɛka na sɛ na ebi ka sɛ yɛmfa nkyɛn no yɛnturo ne no nkɔ ɛyɛ police system no onye adwuma na ebi so ɛka sɛ yɛmfa no ɛmfa asotwe mu sɛ no maka sɛ ɔmo arrange no before court ɔmo de charges abɔ na ɔmo ne kɔgyina asɛm di bia no ɔmo fa ne nkɔ no na deɛ keka wɔn no nua deɛ wobɛbɛ akyire bia yɛmfa ɛndi no na wohwɛ ne nua mu a wobɛbisa sɛ ɛdeɛ nkra mpo na ɛma na kokuduro sɛ saa Ghana Police Service no obetumi akɔ dweso akɔtɔ uniform no kala pɛpɛpɛ ama obi apam ɛdeɛ ma na kyɛ sɛ ɛpatɔ sɛ ɛkwan bi so no ɛmra no loose wɔ kakra na sɛ ɔno nkɔpɔ ne akyɛ na ɛpatɔ sɛ there are other people ɔmo nso tutu saa na mo na wɔn edi dwuma na no nti no sɛ yɛhwɛ na yɛakye na so ɛwɔ anamo otu ne yɛ sɛ ahwɛ sɛ yɛbɛ make arrangement sɛ na ɛbɛyɛ a obi ntumi mfa kwati kwan enko pam uniform no enhye enyina kwa ho se police ni because we hwe krampa the material no man no krampa le obetimi aka so no kra de no onim de ode kwa nti obetimi afa ne wodi na mpo de pam man no a onim se sa adwuma die we na odi kodi a wo sapam name tag e de man no krampa no ewo kwan bi so no afom mre no so ehu ibe nyia party be hwehwe mu ne epede check kwa ne ya china account se pese ye mfa mna ne nya adwuma pa dia na wo nipa sa no ye nche na se ne nanfo so a wo mu hu se wa hye uniform a wo mo hwe ne hwe han a wo so mo hwe ma no ko gina wo no na ate se wo mu hu na wo mu mbise mu nia no wono so wo mo so no wo mo aka wo mra no tisi edidi ne so dia ne efendi wo mo amokeka wa wo mo ne hu ebi na ate se ensem no se se de mra ne be ye adwuma dia na enye adwuma enkate akro se na be ya ebe ye nsem da wa wo bi ensori pekope enka se okotu sa na mo we se ebi na ye ne samu a eno na ebebo na Ghana Police Service no so wo nkasa wo mo nhye wo mo na mu kenya se na be ya wo bi hu ne se wo mo ye mre anaso mo ye fo se wo no aso be pam uniform ahye ede du wo mo dwumede ebra wo mfa training emu ye se na be ya emfa enungwase anase fi enka wo mo dwumedie ehu ne ntebusa for me di esi no nso a wo hwe ye wadwenche efa ensem no ehu etisen ne ti bomode afa som ye ewo ye comment section na biem so no share video way on all the social media platform follow yen our Instagram, Twitter so @tumagh_, Facebook so @tumagh. Na na ma owusua enemy nyame yaduma ye be dey shape makram.